Amba wo be send ya faso no na ye de ema wo no ketwe bi ensa wo de faso ba na ye keka bomu a ye betumi aso ababa wa yi mu ye mfiri hono mo ne nkwa hafo mantem no emu a na Tano North bedwani Dr. Frida Prempe wabo pro na Ghana National Fire Service na se dum je adwuma ko no ne ntete ya bia wo no musi academy any training school e koso wo dua ya nkwanta no Mami Frida Prempe abo contractor no a wo si sa dan no abaso pa wo so ono ade nani kwhwe ye no adwuma papa contractor na ye no si enya contractor for wo mai mu so mu nyina nya adwuma pasa anko mai Ghana ye benya mfaso Abraham bedwani yo Tano North abato mpesua eso Dr. Frida Prempe ekwe said Edumdwa adwuma yeko academy and training school esi ekoso ewodua ya nkwanta ena wode to contractor wode contract gire ma no anim se oye adwuma so pa ye adwuma wode ma no wo ma mpanifo ehunu so mfaso okiremu a ebra no oba behwe se de adwuma no eko senti ogidi ye se enche obetimi awie a edumdwa adwuma yeko no ebetimi akoye mu adwuma from day one my commending my bona baso impressani amabaha or starting foundation me baha edi na watwa me ba ye no to foundation na raise ye lentil the baha na watwa me ensechi mo and was at to asu the quality of work bra ye na ye ni so bebre no so you workers no mo ye adwuma so mo nya akwadwofo baba bia no mo so day and night o mo ye sa adwuma eti bo hye na wa hye ye no so all things be equal bibia si ya set ye bia fi lo kwa wie ye na 6 months na de man e bia na Dr. Frida Prempe eka abedwafo a womo eda defense and interior committee ano ewo mrahye bedwafie wo kire mu se saa dan ya wosi ewo ahafomantemu ene na bato mpesua so yi ebeboa atete emabunu no ewo edumdwa adwuma yeko no emu saa ka de so aso se ede adwuma nso ebeba dua ya nkwanta ene ne mpotamu ye kura no o se ye be nipa bebre eton ade wa ha do beton suo do beton aduane ye wo be so cement do be so titi ade indirect labor fabre pesia sofo enam gidi se wie sa project so a se tie bia di nipa be free Ghana afanya nyina na be training wa na ye so ye tie ade se so benya so emfa so pa editina say me serve on the defense and interior committee in parliament. It's wherever I find myself committee be a me because of the try some of our people also at the